Nnwom 22. Me Nyankopɔn, me Nyankopɔn, deɛn nti na woagyaa me? Me su a misu mefrɛ woɔ ne me nkwagyeɛ ntam ware. Me Nyankopɔn, meteɛm mefrɛ wo awia, na wummua me, ne anadwo nso minnya ɔhome. Na woyɛ kronkron, wo a wote Israel ayeyie soɔ. Wo so na yɛn agyanom de wɔn ho toeɛ. Wɔde wɔn ho too wo so, na wogyee wɔn. Wo na wɔteɛɛ mu frɛɛ woɔ, na wonyaa kwan firiiɛ. Wɔde wɔn ho too wo so, na wɔn ani anwu. Na me deɛ meyɛ aboa, na menyɛ onipa. Meyɛ nnipa ahohoradeɛ ne ɔman akyiwadeɛ. Wɔn a wɔhu me nyinaa di me ho fɛw trɛ wɔn anomu woso wɔn tiri ka sɛ, Dane to Awurade so, ma no nye no. Sɛ ɔpɛ no a, ma no nyi no. Na wo na wuyii me firii me na yam. Mitua me na nufu ano no, na womaa me anidasoɔ. Mefiri yafunum ara na wɔde me too wo soɔ. Wo ne me Nyankopɔn firi me na yam. Mma me ne wo ntam nware, na ho hia bɛn a ɔboafoɔ bi nni hɔ. Anantwinini bebree atwa me ho ahyia. Basan anantwie akɛseɛ abɔ me ho kɔntɔnkrɔn. Wɔtrɛ wɔn anomu kyerɛ me sɛ gyata a ɔteteɛ na ɔbobom. Wɔahwie me agu sɛ nsuo, na me nnompe nyinaa atwintwan n'akwaa so. M'akoma ayɛ sɛ akraa, anane wɔ me yam. M'ahoɔden mu awe sɛ kyɛmferɛ, na me tɛkyerɛma afam me dodom. Na wode me ato owuo mfuturo mu, na akraman atwa me ho ahyia. Nnipa bɔne asafo atwa me ho kanko, wɔahwire me nsa ne me nan mu. Mitumi mekan me nnompe nyinaa. Wɔn deɛ, wɔhwɛ me de gye wɔn ani. Wɔkyɛ me ntoma mu fa, na m'ataadeɛ so na wɔbɔ ntonto. Na wo, Awurade, ntena akyiri. M'ahoɔden, yɛ ntɛm bɛboa me. Hwim me kra firi nkrantɛ ano, m'ade koro no firi akraman nsam. Gye me gyata anomu, na ɛkoɔ mmɛn mu na wutie me. Mɛbɔ wo din makyerɛ me nuanom, mɛkamfo wo asafo mu. Mo a musuro Awurade, munyi no ayɛ! Yakob asefoɔ nyinaa, monhyɛ no animuonyam, na Israel asefoɔ nyinaa, momfɛre no. Na wansere na wankyiri ɔmanehunufoɔ amanneɛ, na wanyi n'anim anhunta no. Na osu frɛɛ no no, otiei. Wo na woma miyi wo ayɛ asafo kɛseɛ mu. Mɛma m'aboadeɛ wɔn a wosuro no no anim. Ahobrɛasefoɔ bedidi na wɔamee. Wɔn a wɔpɛ Awurade akyiri kwan beyi no ayɛ. Mo akoma nnya nkwa daa. Asase ano ano sofoɔ nyinaa bɛkae adane aba Awurade nkyɛn, na amanaman mmusuakuo nyinaa abɛkoto n'anim. Na ahenni wɔ Awurade, na odi amanaman so. Asase so abrane nyinaa bedidi na wɔakoto no, wɔn a wɔsiane kɔ mfuturo mu nyinaa, ne deɛ anka ne kra nni nkwa no bɛkoto no. Nkyirimma bɛsom no. Wɔbɛka Awurade ho asɛm, awoɔ ntoatoasoɔ a edidi soɔ mu. Wɔbɛba abɛka ne trenee akyerɛ ɔman a wɔbɛwo wɔn no, sɛ ɔno na wayɔ.